Bre aswa nananom aton sade afa no nani ekokyire mu ewo penso anim na afeyi amamre ne amane ese fata no no ono so aye nananom gitum wi a ahana waso afenam na wosuai na afei ono so akọ akodine nti afei na mohwe a ena yede ni ekọ na eno so ho asem eno Quand les créatures viennent de nous, on est bien maintenant. Il y a bien à Kounia. Donc, c'est bien, nous avons apporté, on boit, c'est papa. Il n'y a pas un an, on boit, c'est à crac. En scène, j'ai politique, on dit, vacances, on a beaucoup, on a payé beaucoup. On a une fille pour on me bien à Panama, au moment où à Dionasi, on a beaucoup de c'est on a posé au bloc. Moi, Manipia aussi, il y a une nation. Ah, il y a pas de si, c'est le pays au Pinapa, on va pas continuer. Moi, je vais aller à Maïo. Makune da wache ba ye wadaroma wodo abotre kakra eko na eba daroma bianafo akonwa wa ohwe mu na hu se na muku se bebu na dia na ban no o masefo na akonwa ne o mudia ti ura mano daroma oyi na onanayi yedine ba kire ma yedine kosi abatam enne na nanu chidomfo ne abusuan nyina ba se mo besire nsaye ama na na ewu sa ane ode ntamkasi abeka bread sa o ni no awe ni ya eno aso na edo bekro de tosibio akonya no adaho ache na se de daya na eba no eba sa ne kro no atete ibia nkoso enti kan hu se ubai adwuma kase da oso eno na wo ba ya yewura be hu se you oboano enya se wo ba no aba betoa basmasane so se ko ni bibia ekoyi afei so ya be ka kirawo se nkwara ni nyina tifie omu ko school empuntuo hweho mampuntuo mra wumem anu na ba enkwara no bedru no ye benya adwuma ye na wonya asudie na etwa to kra no e wabrewa sede abrewa pasia kra konyan hu se woni mu na ese anopa adua anyimra na ka otene ho etu bei o maame hweniye pa hweniye efisira be ojo bo adam eku se nananum chitomfo ede abante yaba preso enu nsi bibicho obesun o chido o ba be bo yewrechi chido o bei e de bia de mekara ne ntam so ntam do si eni proposition ma ona so mu se wo so aipa ntam kasa wo kanyina ye ntam usai wia yewura fucho de betuo oroso na no asem ni nyina ye no so ye ntam fani nyina ya wo kan ani de yewure kan fani nyina fato adni e ma wure mfimu bia ya wo kan ye ani de yewure kan ye mewa onsaro adwuma sele nananom chidomfo de naba no no ani de mususo eyini de naba printimoi no nsi bibinche and you who say, and Diana Ama Apoyasari, and all the original home. Now, Shaya is already in Tampasi, it is nothing the Pronis Adawa channel, so it's a say in the year repairs, and CC, any maintenance, our Pusuanimo, Bruno, Tempucho, any Campomo at the power, or more habituate in the omelette hole, and switch on that, or more house now, no Campomo. Aye kuri ntinya butre ene to boasie emprepre wo ho sebe anga kranga idi kuri ba bitu bebe o se ba bitu ye ka na e wo ho se ana mo mo she wo no wodi ni
Yodaroma, Pidoti, and on Sipping Show. Yo. Ewura sɛ deɛ ɔsɛ no ɔsɛ wɔba yi ohia ɛne nokoredie ekyira hantan ewura ɔsɛ wɔkyiri dwɛ asɛm bi ba n'anim yɛwu nim ɛyɛ nokore wɔ mu ba na waka akyerɛ no na mmom wanka nokore ankyerɛ deɛ ɛne ɔno a wɔbɛpɛ mu na wɔhu nokore wɔ ewura sɛ ahenni a ɛde sisi nipa ɔmpɛ ahenni a ɛde hunahuna nipa ɔmpɛ ɛyɛ n'akyiwadeɛ Ewura sɛ nka kyerɛm sɛ nananom pii yɛ bi nanso ɛnu n'anim nti na bɛburu ewura sɛ nananom monhyɛ ne nso na mohunu sɛ sɛ musisi esisi a dako ɛbɛduru n'anim ha Ewurase akonnwadie na ebi no samo ba bɔbɔbɔbɔbɔbɔ nananom ba munya tumi no musu akyerɛ ewura bi ewie na mokɔtena wa afei no mayɛ hantan Ewurase wɔka wei nyinaa de aboa hunu sɛ bɛyie ɛne wansesa nananom bebree ɛyɛ nneɛma bi a ɛmfata bebree emu ani brɛ dwɛ ɔkasa kyerɛ nipa koraa ɛsɛ sɛ ewu nipa no ɔnyɛ nipa koraa nananom bebree mo nkurɔfoɔ koraa ɛba mo anim a na ɔmo suro nananom Ewurase mo nhyɛ ne nso sɛ wodi hene na sɛ ɔmanfoɔ dɔ asase so na sɛ wokɔ tete a nipa ɔdɔ asase so bɔne bɛn na ɔyɛ nti wokɔ pam no na wafa asase no Ewurase wo deɛ wokɔ tete asase no na watɔ adi na deɛ ɔdɔ so no ɔno nso deɛ na obɛdie Ewurase mo nhyɛ ne nso munya bɛsɔ awie pɛ na munya tumi no a na mafa na mode yɛ deɛ mopɛ nananom nhyɛ ne nso mo bebree mo nkurɔfoɔ ne atete radio so sɛbe ne yɛbɔ kyea me din nananom sɛ modi no koraa ɛbɛdɛ na mo nkurɔfoɔ no akɔtena radio so na hɔ na nkɛɛ kɔkɛ asɛm Ewurase wei nyinaa yɛ futuo a ɔde ma wo sɛ hwɛ ni yie Ewurase wɔba no hwɛ yie na binom ɛwɔ mu a woba yi yɛbɛkyerɛ akyerɛbɔ ne sisi a obi wɔ hɔ no ma sɛ bebree watɔn nkonnwa asase ɛde akɔsi dan wɔ baabi wansi na wɔde kurom ɛno nso obi wɔ hɔ no ma sɛ nananom bi atɔn nkonnwa asase na wɔde akɔsi dan ama ne yere ɛno nso wei nyinaa ɛkɔ so nananom hwɛ ne yie Ewurase nneɛma ne bebree nananom mɔyɛ na mohwɛ ne yie na mo nsesa Ewurase odi afei na woba na ɔde hyɛ waseɛ sɛ hwɛ ɛne wankotom
Zoom. Zoom. You are saying, and you might not be no, and so may you swear over the camel, not Chamino or Jacob, it was what church or what. Zoom. Or say, not Chamino, obey a honor to Baho Brassia, there be an on it or those young or better what. Yo. Zoom. So, you are saying, I am finding a futu. That's the year near the Nocra, near the Adoya, I hear a Benjina. So, you are some so as you see any of poor, any of Mona, Nina, who name fast walk. So, you are saying, Sicasa and Quan, as I will pay. Zoom, sɛ bi obura hiwa ne ntu bɛdi hini nti na pom kwa na ɔbɛbɔ ne saa. Zoom, yɛwura sɛ wode ɛwo bɛ yafe na woba na wɔka deɛ tuufo sɛ wo nkotom na nananom aka so ɛmfa nyɛ adesua ɛntwe ho hwɛ ho. Zoom. Yɛwura sɛ wo maame aberewa no ɔwɔ hɔ ɔpanidin bɛɛ na ade bɛdi akonnwa no. Wagye asare ɔtɔ so mmienu na bibi na nka wiri nkyerɛ wo pɛdwa a ɔtɔ so mmienu sɛ wate afutuo a nananom de ama wo nti tiriwu ne afutuo a yɛwura de ama wo. Yɛwura sɛ wo bɛyi ɛnim sɛ aberewa watetew na akyame na watetew nanso hwɛ yie na nananom bi afutuo wo bɛ wo sɛ nananom bi bɛtuufo Bena ba mana na no futu bane anko tim. Sabe ba bi awo no nsasesam be eno akwa ankotom. So ati ahobrasie yewrase ochi ahantan ochi gbe ochi ahomaso ahobrasie nko a. Na nanu bebre di ni wie besai ni yatumi wo ha. Afe na ahantan kasa kom kasa che omu kroma ebuo enya ni die ni. Atiatia ene onuhuna yewrase odi tufo. Kanu anye bi na fa obrasie na odo sha do ansa odo sha na acha me nza so mu ntete so be ya ona ento abnam yura so ni eni yima o sha ko sa amachi ko mam odo na na no tu echewo be da se figa o pani opoku be na abwage asanga se de eneme Ika otum for tank kesiye or the Bukura, Rabin, Letum, Letuno, Letum Papa, Seventeen Papa, let the Tunana otum for tank kesiye. My brother, you tell me about the men. My brother, as I tell you, more Japan, as I tell you, as I tell you, boss, meditate, as I tell you, boss, meditate. Oh, yes, I did, trusting him. Oh, yes, I did, trusting him. Set the children of the University for baby. Open us, Savior, for baby. I want to learn about this one piece, couple of hours. No, there's a contingent, watch them on this one piece, couple of hours. Oh, Saji for Kuna Guasing. Oh, Saji for Kuna Guasing. Oh, Guasantina, trusting him. Oh, Guasantina, trusting him. Oh, to the other brother, the Kuna Guasantina, Chelura. Two for Israel Tankase, Kantakase, Sabwaja Salin Ananame, Atakas Nananame, Tanka Missile, Minanan, Tumapo, Minanan, Sumpa, Minanan, Bessumu one, maybe a Norana, maybe I bet was suffering on a power, a real, a know, that's you. We were being shy, let me try here. Some damage, man, I'm a tongue campus.
Central for the Yebisa and say a best of Fisher Dionisiani. Akonye Adam Payene, Nananum Edo Tradian Panda Roma, Ababa Beduwe, Eddie now Bedikai Aka, Eddie Atre O Mama. The can one in here. Asum Jet, and a Korea. Asum Jena Korea, no one put you know. The vampire say, the Ekamako in Ekamako. Now, met too many, I share my mouth for me chrono. Now, Mingo to for the massy. No, my pajana do, but Marca say. My barber boy, my baby job is since I'm a Biakan Santiment, and nothing I'm ever. Akobani say ye no, Ekobani said you'll be a share a yimpuntunuma, and ye a beba a yebesiansi chrono at mia peja, and a crewman teacher one more air anymore. And praying, Bibi a westin and nanny swa, and praying ya or pass with the Hujuma at the Mabesiansi crewman. At the chairman, some denying Yankopo. To make come as a minimum, my determination. You and I, the Asada, and I would train your better Unyanko obey. Say, Opa, so we be now with the Kawana and see what do you man shamu. You the Empha and Fanyam, and Repermano, Yambetra. And Uncle Banny say, yes, Sabia Kusabia Contonia Wunkwa, and now, oh boy, Ninkunimdia Bay, and him say, a nipa from Ufi, a cuckoo, Munia dear, and a woman, a so as na men, a cunye, a babidio, or a simbi, a car, and a free brashas here, and a babio, or more, one boyana. Nina, one, a mechatram say, Uncle Pona de Pana de Pachene, no more call Cassia Boma. Na yasere nyankopon de asedama obi bia obeja mekwan na nyamishran omo obi ahoden se omo beja me na omo ni na so mo mpae ma me na se de wo madwene mu ne mani so no nyame be ma na bem enya ma hoden nyame ahoden na na kane no na ye behia wa ye be fro wudi ananka di ni mu na akoba ne se nkonwa din na nkasa de se din na de aboaja asare otosume no aboaja asare otosume yeah, Nana, that's yeah, the two money, Nana, Abuaje, Asaria, Otoso, Munu, Bessia Sane, one in Yaquenya, and then Abrewa, Akudinkitan, Wakochiano, and then Wakwachian say, Wanana, Wadaroma, and Eddie, me and I just said, my baby, Bessia say, Ehenia, a fee and a wopia. Nana Abuaje Asario Tosuminu, what in any Chimuna Fee, Nahini said, Tina is CF Fanono, Wakwakotoaso, na Wadini Hine Kamakama, and then Nana and so often who ye pa, Archese, or Ma Asantiani, and a Mamre, and a Sadi, who Amanietiano, SC Aye Boko, Kamakama. I have for a fade, dear Sadia and Semsitan, and Sababa. Nana Abuaja Asario Tosuminu, and Awanya Afrona Pakana, a dom Jenny Yojo, now one Bonabamba, and Asam Katuakra. Sammy Saosha, I need some. Nana Abuaja Sari, our Tosu Yenu, and Onwa, that now Atna Apakam, Nana Asari Abuaje, Nana Abuaje, our Tosum Yenu, Bessia Sahine, Anna Odiasa. Otra amamra ani amane ewo asamuno ena wama hine na ayefe wono ana edini epie no wono ana otia pakama edini pie no ena besiasefo won mate asempa won mate asemde won mate asempa